Yesaia ti 57. Ɔteneneeni yera, na obiara mfa nhyɛ n'akoma mu, na ɔfa mmarima pa kɔ, na obiara nnwene ho, sɛ bɔne a ɛbɛba no anim na oyi tenenee no firi korɔ. Ɔkɔ asomdwoeɛ mu, wɔhome wɔn nnaeɛ so, wɔn a wɔanante wɔn teeyɛ mu no. Na mo deɛ, montwe mmra ha, ɔbaa bayifoɔ mma, ɔwaresɛefoɔ ne odwamanfoɔ asefoɔ, hwan ho na modi fɛw? Hwan so na motrɛtrɛ mo anomu na motwe mo tɛkyerɛma mu yi? Ɛno, ɛnyɛ mmarato mma n'asefoɔ atorofoɔ ne mo anaa? Mo a mo ani so yɛ hyeɛ abosonnua no ho, nnua frɔmfrɔm nyinaa ase, na mukunkum mmɔfra asubonhwa mu, abotan mpaapaeɛ ase. Asubonhwa mu aboɔ torotoro mu na wo kyɛfa wɔ. Ɛno, ɛno ne wo ntonto, nso ɛno so na wohwiee ahwiesa na wode ayɛyɛdeɛ guiɛ. Yeinom so na me bo bɛdwo anaa? Bepɔ sorɔnsorɔn a ɛkorɔn so na wotoo wo mpa. Ɛhɔ ara nso na woforo kɔ kɔbɔɔ afɔdeɛ, na wode wo nkaeɛ adeɛ no sii ɛpono ne aponnwa mu fam, na wofirii m'akyi kɔyii wo nnaeɛ so foroe, na wobaee mu, na wo ne wɔn dii deɛ wobɛgye wɔn no ano. Wopɛɛ wɔne wo nna, na wohunuu wɔn adagya mu, na wode ngo tuu kwan de kɔmaa ɔhene no. Na womaa wo nnuhwam dɔɔso, na wosomaa w'abɔfoɔ akyirikyiri, na wobrɛɛ wo ho ase kɔɔ asamando. Wo kwan tentene no nti wobrɛe, nanso woanka sɛ, 'Ama mapa aba. Wonyaa wo nsam akwanhosan nti, anyɛ wo ya. Na hwan nti na w'akoma tuiɛ, na wosuroeɛ, na wudii atorɔ, na woankae me amfa anhyɛ w'akoma mu yi? Me deɛ, ɛnyɛ komm a mefiri tete mayɛ nti na wusuro me yi? Mɛka wo tenenee ne wo nneyɔe makyerɛ, nso ɛrenyɛ wo mfasoɔ biara. Woteɛ mu a, Ma w'abosompem a woaprapra aboa ano no nnye wo, na mframa bɛsoa wɔn nyinaa. Okuo bɛfa wɔn kɔ, na deɛ ɔdwane bɛtoa me no bɛnya asase adi, na wanya me bepɔ kronkron atena so. Na wɔbɛka sɛ. Montu ngu so! Montu ngu so! Momma kwan! Munyi kwansideɛ mfiri me man kwan mu. Na sɛdeɛ ɔkorɔn na wɔama no soɔ, deɛ ɔte hɔ daa na ne din yɛ kronkron no seɛ nie. Mete soro ne deɛ ɛhɔ yɛ kronkron, ne deɛ wabubuo na ne honhom brɛ aseɛ no nkyɛn nso, sɛ mɛma ahobrɛasefoɔ honhom anya nkwa, na mama wɔn a wɔabubu wɔn no akoma anya nkwa. Na merenham me nkosi daa, na me bo remfu daa, na anka honhom bɛtɔ bra m'anim, ne akra a me ara na meyɔeɛ. N'anibereɛ a ɛyɛ amumuyɔ nti na me bo fuiɛ, na mehwee no, mehuntae na me bo fui, nanso ɔkɔɔ so sanee n'akyi faa n'akoma kwan so. Mahunu n'akwan, nso mɛsa no yadeɛ, na mɛkyerɛ no kwan, na masane makyekyere ne werɛ. Na mabɔ anofafa so aba ama n'abooboodifoɔ. Asomdwoe, asomdwoe nka deɛ wɔwɔ akyirikyiri ne deɛ wɔbɛn. Awurade na ɔseɛ. Na mɛsa no yadeɛ. Na abɔnefoɔ te sɛ ɛpo a ɛhuru kukukuku, na ɛntumi nyɛ komm, na emu nsuo pu atɛkyɛ ne dɔteɛ gu. Asomdwoe nni hɔ ma abɔnefoɔ. Me Nyankopɔn na ɔseɛ.